Blah blah blah. Offuman some Bahama Yura Abutre. I tell ye, Yura, Adaroma, Mabibia, Kodetiamae, Ama Obama, Yibi, Yura, Mamma, Nepaso, Takoye, and one dinner, baby, and then Obama, the business idea. Ram so, Offuman, Wasan de Kakaka, and only Retiaka, Wabotrenti, Wadaroma, Watoto, Nina, the sea, the Baboni Pia, no one would trade. Now, yes, I can't say me a danino or some matter. The real senator Sanfe dinner, Copadaroma, Wabotrenti, the Abba. The Abba didn't buy more money in our own Yakoya, and then, and I say some money. But our man, such an independent farmer must purchase. Bapani, one of the baby. Bapani, you are sitting here for baby. And by the phone, I saw her. Now, Offuman, more money to you. Yes, you are you are Roma. Wakakura Bibia, Mane, Obapet, Akoyama, Yadi, at the back. You are saying to me. Asante. On some Omra Sibia, no Mason, yes, a sea bus was saying, says only Bibia, no, Confan Cambomu, Emra, Offuman, now and Bosomra, maybe a cancer. Yera, Sempen, for you know, about Chrono Mudra, Papa, Princeman, no. Otumfuo Chiam. Country am I in Sibieko. I should go to them. I'm up by a branch in the city. A branch is in the I can say. All far from Brassier or dog. That is true. In the free day, and there's some Otumfuo near Asante. Otumfuo Chiam, Sasuna, Agomiaka, the country for Ghana, and Trash. Oya Obey. Obasuni said, September I see Offuman. I am bread. It is a Onyaba, Rabasuni, and a truth and a say. A good tank a say. Adama. So, remind the Baba, the say, about my manager. About my name. For Chiam. The best of them Offuman. Offuman, there, ever see an Amakai near Macacra. Sunset, someone yes. And now, Omunya, he and on Sunday, and in Yawa. And Maniniasa Sabia Brody Messaka Asante about Coupe
wowɔ Bono, wowɔ Hafo, wowɔ Hino, yɛn nyinaa yɛwura baako pɛ ɛne Asante. Na yɛ a mo yɛde mo si so wie a na mo kɔ a na afei makɔyɛ biribi te sɛ asɛ Asante na Asante ne deɛ koraa wɔmfa mo ho ɔfa mo ho papapapapapa ɔfa mo ho papapapapa enti sɛ wo a woba no wowɔ adwen biara wɔ mu ɛfa aborɔnsɛm ne adeɛ a twisan ɛka kyerɛ wo ɔsan sɛ Offuman minnim ho nsɛm papapapapa starting from na apoko arepɛn so ɛkɔ na aba ɛna ɛwɔ ba na me de mazo kwata ina me ka kyerɛ wo yɛbɛsɛ bi ama yɛ sɛ wo biribiara ɔbɛyɛ ne pɛpɛɛpɛ nyɛ sɛ ɔde kɔ akɔyɛ sɛbe mmeranteɛ yɛkɔ Bono baabi a n'ani tua wokɔyɛ a yɛsɛ Asante ni hɔ a Bono ni hɔ ɛnti wo a woba no meka kyerɛ wo afei deɛ mɛsrɛ wo ne sɛ wobɛdi wo maame a wodi w'anim a ɔto baeɛ wɔto mpanimfoɔ ni wɔne wo mmeranteɛ ne adeɛ nyinaa titiriw sɛ wobɛdi sankyene no wie sɛdeɛ nananom ka no yɛnta nkɛseɛ mfa nni agoro woka ntankɛseɛ no no woanka no yie na wo saa yɛ adeɛ ɛbɛkum nti meka kyerɛ wo na wode adwempa aba na sankyene nso so asɛm bi kɔ bɔne no wɔtaa wɔkyerɛ a wataa wɔkyi ama wahene akɔ so Otumfuo mɛsrɛ wo wɔn se biribi nkyerɛ wɔ nifa gbogbo akyɛ me na nifa yɛne kɔntɛni akɔmi adeɛ na ma Offuman asɛm deɛ na bɛdi adeɛ bɛsɛ dua aduasa ne akyiri ni ɛna bɛtee nifa sɛ nsɛm sisii hɔ no basabasabasa ɛda Otumfuo adaroma akra ma biribiara totɔ na aberante a woba sɛdeɛ bɛyɛ a kuro no bɛtumi akɔ so na wɔn mu anyɛ nkeɛ mpɛ sɛ wokura yɛpagya wɔn awɔ ɔmo nyinaa ani ewu Otumfuo adaroma hwɛ hwɛ na ɔnsi bɛ nkyɛn nifa ma ahene Dɔten Otumfuo akyɛ me kakra bɛka kyerɛ yɛnua a wobɛyi sɛ akonnwa no da wɔakyɛ nkonnwa no a ɛgu hɔ no wɔmmɔden na kɔkɔhwɛ bi yie wɔnom wɔm no ɔmdidi na hwɛ wo maame yie na hwɛ wo busuafoɔ sɛ wopanifoɔ yi nti wadaroma ɔdefoɔ no ne ɔnyɛma apɛ so a ane hyɛ biribi kyerɛ wo dɔnte a wahene Otumfuo akyɛ me mɛsɛ Otumfuo asɛm ɛnɛ ɔhema ɔnyɛ me hene ne mpanimfoɔ nyinaa yɛ wura ɛsɛ wo a ɔsɛ ɛbɛgye wo benkum nana nsu ase kɔkɔ mate benkumfoɔ yɛso yɛ kani Offuman yɛ woba na woti mu nya wo de sɛ wo deɛ woanya Asantehene wobɛtaa wɔkyi woanya ɔyɛ kɛseɛ a wowɔ biribi a wotumi bisa no na nka wokɔ som wɔ hene a wo ne ne pɛ deɛ wokɔ bɛɛ ne woayɛ gya amana yɛyie me wura wei nyinaa yɛ wo nsa no adwuma na ne kwan na ɔnsi biribi nkyɛ wo benkum ama ahene Mamu sani bi amu ko transfer. Otumfuo akyɛ me Offuman asɛm deɛ nkan bɛdi akɔnantwie bɛyɛ nsia mabaa Brand see. bɛdi a woba na asɛm yɛ so a masafo mɛtwa kwan atwa nti megye di sɛ amanneɛ deɛ bɛsua kakra wɔnu sɛ deɛ biara nsɛm Otumfuo adaroma ɛwu sɛdeɛ siteɛ ankɛseɛ titiri sɛ ɛnya wo bi a
Unquire, and the share didn't pass in our Yadishia. We are branches who come up. How could you leave a young branch, December, I could not let watch it. Obey to Tunyamin now come up. Now, Mamma, go by. I should hear. And the opening was really a needy among woman. And yes, so do for the mouth, I'm not be shy. Now, but you from my walk. The baby are she a name, and you should hear Papa. What to do now, the black. The bishop, and you were down now. One final receipt will be trouble. Oyoko. Too far, Chairman. It's only behind the answer, or Henry Obi. If you talk a crack man, they say, also can say, no, I okay. Over a bull, they are Brassier and got to see. Now, if you know, you are done, I'm the final city to tell you. Oyoko, my name. Too far, therefore, Mighty, there's a camera from my 40 said, you cheat. You will be a 70 year old. A word of one, see a cosa. You cheat. Bra, it is all. No, she alone. You cheat, a cosa. Bra, before I was house, Mama was a parliament, and I tell you, was now, one by the phone, I have another say. Now, I'm for lawyer, I'm not bad to answer. I will go. You will remove the house, what you get with you. Now, I have to have said, you won't go. Going, must say, the person you got it, fast here. No, no, say, they will tell you 2 voices in St. Papa. One guy's a map as a movie. With my year, I never knew you. The movie here, the more master, more Baba so back. I'm a good enough again. I can tell what I can get. You said, what do I know? So, woman, I don't know, the best supper. Lasagna, as a demanding prayer. The love of our person. I think I can just see a cosa. Yes, sir, yes, sir, woman. One fair and Jimra, almost, and when you was buying a cheap man in the shade. You said, Yama, inside Joe. She don't. You're like him. Offuman said, you can't. Otherwise, you say, you queen. Now you talk no more. You come over. I did ya for Sylvester. A branch here over. That's what I said. Massacre. 2 million emblem more. Not me be a man, Massacre. To me about more shares of her, like as a man. More young now, says the Gatawachi. The dear will be also. Frenanum, Santa Mine, I have 4. Frenanum never Tawachi. You're fighting your papa, maybe and papa. I don't try your young country, your country. You're not Tawachi. You saw, yeah, and a crack, Nipwood, when you're so account. You're not, I don't know. Otumfuo chairman. DJ Asante. Yes, sir. Yet a branch over. A branch over. Oh, my, no, I bring papa. The blame me, I am. What I know what is so, yes, yet transform if we are concluding the Cosia. It is Bema Eka. Let me have him call me. Asante. And Asante, you pray, you could see a walk home. It's not that show you reach now, one more year.
sabe ni o yo ko ne Asante ne ɛnna yɛde ko sie kra na awusa ya kyerɛ no bibi sisi a wɔn de wɔn ate wɔn kyɛnba no hwɛ wɔn yie wɔn nam wɔ futuo no didie hwɛ wɔn yie papapapa yɛna wadawo ma sɛ ɔbaa panyin gyina ba a yɛbɛhyɛ na yɛahyɛ nsu ayɛ no Otumfuo agya mɛde kakra so so ɔhene a wɔba ɛho te sɛ mefa to tirim sɛ wonim ɔkonya ho mpanyin sɛm paa ɛberɛ a takyima hene ne rehema de bɔfoɔ ba hɔ bɛsrɛ mo sɛ mommra na mmɔboaeɛ no bɛko no moyii takyima man yɛbaeɛ dare sɛ ɔbabaeɛ yɛwura sɛm mebaeɛ no bɛkaeɛ na mobɛtaa bɛkyi sɛ moapo pono dada ɛwɔ mu sɛ wɔ hɔ deɛ na woti ne Asante ha akɔnyadie ne nyinaa ne fie ha sɛ no mu bu wɔn bɛsuaeɛ a na ɔmaka hɔ ɔmoka hɔ no ɔmomfa de amanebɛnɛ ne amane nyɛ adwuma obi kɔ fie hɔ ma wotwa asɛm a wogye kora no ayɛ basaa woba na ma wo na yɛ ntiatia wɔ ha 1900 yɛde wokɔ ka borɔ ayi tagyima ahene hɔ 1935 woyi wɔ mu sɛ ɛnyɛ hɔ na me so na metum Asante bodi na ɛde wokɔɛ ɛna woyi wɔ mu de wobaeɛ wodua pasi dua ɔno nso so 1981 ɛne yɛhyee no ofiri hɔ no obi foforɔ ɔbaeɛ no wɔne wɔamɛsuae ɔte kurom hɔ sɛ wɔyɛ wɔ hene ɔtena so kɔpem 1992 ansa na ɔbaa panyin yi ne nua ɛna ho sɛ sɛm saa wɔn sa sɔreɛ ansa na nyame adom a abɛduru so nti woba no ma ɔni kɔhɔ yie na ma ɔnan nyɛ ntiatia wɔ ha mene wo nyinaa wɔfo nkuro baako bra ne nyinaa yɛbɛso wɔ ha na wonya ha futuo na wonya ha kwankyerɛ a wode de asomfo maman ama no akɔ so nti deɛ meka kyerɛ wo nyinaa no maka bebree akyerɛ wo fie na wonɛ so te siɛ so mede bi ka ho nti woba no yie hwɛ yie wura da ma prɛso no ɔse bi kyerɛ wo deɛ ɔsɛ ɔman Otumfuo akyerɛ me hyɛ me deɛ ɛsɛ ma ne a wɔpɛ ne nua mɛma yɛsɛ wɔn a wɔn ti hyɛ Asante ha sɛ no wɔn abɛsrɛ yɛwura ama yɛwura ama wɔn tumi a saa mmere wɔn ma no mɛmfa wɔn mɛto wɔn sɛ woba ha wobɛhu na mammerɛ ne amanneɛ yɛn ahamfoɔ a ne yɛwɔ hɔ no sɛ yɛfiri ha pa a wotumi hu sɛ yɛda so nko brane bɛsom na wahenneɛ no ɛnkɔ so ɛnse wɔn wɔ hɔ no yɛwura ma noba na wɔmɛsi kyerɛ wo kɔbea Otumfuo akyerɛ me kɔbea yɛwura ne yɛda no ase sɛ ɔbaa yɛ nabotrɛ ɔde akoto ama biribiara ayɛ asomdwee na nana a woba yɛka bi akyerɛ wo sɛ wobɛgye tumi no afiri ha sɛ wogye tumi no wie a na afei mɛyɛ sɛ ɛneme a woyɛ ɛneme ade a woafɔ nsuo waana nyɛ ntiatia wɔ ha no mo na som ahu hia yɛwura wɔn sɛ ɛfi a wɔkɔgya a moyɛ moma ahwene wɔ hɔ sɛ yɛ mobɛtumi ade mo ho na mobɛtumi atena hɔ no mama no ɛnti na ɔyɛ mo saa nti woba no yɛ akokoduro na bɛtena hɔ no moma yɛwura na akokoduro no nyinaa to bɛnya a ɛne ha yɛ a woba ha no mo bɛhyia wohu kwa yɛfa soɔ di hene wokɔ a na wo so wo mu ayɛ tu bi sɛ wowɔ bɛrima ɛta wɔkyi yɛwura daroma manokwa no wɔnsi bibi kyerɛ wo kɔbea man yɛwura akyerɛ me kɔbea ama yɛ so kakra bɛka ne sɛ ɔhene foforɔ a wɔba no bɛserɛ sɛ Otumfuo na di akonnwa no ma wo ntu wo ba abɛso wo ɛdi na ɛda wo so no ɛyɛ dinkɛseɛ nyankokoduro ɛfiri sɛ nnipa a wɔtaa wɔkyi no obiara ni hɔ a wotumi sene no nti baabi a wokɔ bia wonam toboo na wokɔ woba no ma nokorɛ ɛnyɛ adwuma ma nokorɛ ne w'anim ntwa kontompo sɛ woka nokora biribia wobɛka biaa bɛbia bɛdo ato ɛnnɛ yɛmfa ntɔpa ahoɔden ɛni hene ɛde putuo ɛne di hene yɛ biribi dadakyi bi woni hɔ a nkyirima no ba yɛbɛhu sɛ ampa na na so asi wobɛdi akonnwa no deɛ ɔyɛ ma ɔman no no wura ada ɔno manpa no ɔsi biribi kyerɛ wɔ ɛnerɛ Agora, agora isso aí, minha mãe. Ela não matou, biara.
Didi is what's meaning. Fatu good to you. The more I need things you are taking an animal. Asante, I need it. A young man, a man, you will see. You see how woman or the couple move up or move and pack. No digging. I feel winning. If you once a 5 minute park from a park, then look pregnant. I say, that teaching, my 19 things that in the hour. The park will grow. If it got home, my son's now, whatever. So, thank you. The Ecososo Ekim is a branch I over. She says that the Yakan Ukrono at the action. Into a Yabutra, the beer knew how we be. Then soon Yabutra, over Tassan Kakranka crack, but to a deal who knew old Yasso. When Yabutra, the enemies, after you could be, and so we are, and my Europe. Europe, an aroma, the Simon Sipu. Mura Daruma said, I don't know, like a crabby. Now, and Yasotani, you'll be ironing, said his chair. Kakaba can say, Unana no film or by a summer now can also eat yammy papa. It's as all more on Bahadia. No, see a young year, no Asante, Nakoma so. Yes, I can come Jabai. As you were teeny, I said. Tani kwa kwa mamu dia sibia che no makotama ena na dia na no kan mu tie ni yesa mo ko ya no makoka wo nya mo ko ya no makoka mo mra no mo mesom na di bi so bia so ma nte na mre bia na ni wo mo yura wadaruma na no ni na se Offuman de ya se ya kai be ka de abako bra wo bra ye fia me wo na me ai kwa ono ba se na nko no wo akoko we se meko na no ni na se se ne wonya bia preso no see in so no corre on zo say, the watch is in the other sense of my country. See, so that's what you say. Never quite the shield the kind. Other cool part of the streaming. So, the Baffin Kwanza. Never born my money, I said. So, what a German said. What was it saying? One or two of about so, I was a Samuel, that's my name. So, one was a Samuel, I can say ever. So, I will feel. I know, I feel queer. I know, brother, baby, your tears are singing. I will touch my hand, I'm a Jima. Yes, everybody's a good to Shanwa. Then one sounds about here. The Chinese are saying, continue in the marble. No, to be a bosom, I am. So, I was doing a bosom, you know, such an idea. John, so my children, Tana was a fellow, so William, John, now. No, William, none of you. Nobody put that in my mind. I couldn't win. No, I find it touch my hand to a poor. Yes, every was so no touch my hand or no poor. I have put Israel House of Cheese, no member the grow for the upper shimmer. Yes, or patches over Baba Patch or number 5. Something not a Roma. I have grown House of Cheese about that it's my dear. But I tell you, now mine no one. If you will come with you, all the my choke. Say you are straight up, you are one way, but who say it? You know, Joe. We know I can try to my hand. Why I know I used to wait in America chances when Yaya. Sure. See, you know, we have to take this one. No, that, who you will be able to attack. But I'm going to say, you know, now the course of Abraham Project has a Chilean, the lawyer assembly members, and I'm saying that. Me born on a young woman. Yes, I call one who has a cheese. And the lawyer assembly, let me what's the money?
ɛne kuro no sɛ bɛnya la yɛsoa ɔsɛ ba yɛsade ba house of chiefs national bɛyɛ sɛ kɔfa la yɛnsɛ no sɛ munya ɛnyɛ mo koma ɛbɛ no koma ɔsɛ ba yɛsɛ obi wɔ ade ɔdɔya kakɔ supreme court ɔmo tɛ kyerɛ mu sɛ bi yɛmɛ de bɛsie money argument so akɔ privy council kɔ baabi ase ne nyinaa yɛ santehene deɛ ɔsɛ ba tuma se la tuma so kane supreme court nyinaa sɛ bi ka yɛkɔ de sɛm nyinaa kɔ ɛyɛ sɛ ne nyinaa sante na ne deɛ ɔm de kɔ baabi a yɛsɛ santehene na ne sɛ akɔda biara sɛ sante na ne deɛ wogyina m'anim sɛ wofuma wobɛsaa na asɛ mekɔ no ama me deɛ mɛtu ɔsɛ nti fuma wogya n'anim bɛsɛ nsɔyɛ na woma kwa ma wostra afei so akyerɛ na sɛ wo sɛ wokɔ woma bi a ɔna ne deɛ wobɛtu ɔsɛ akonnwa bɛnate soɔ ɔna ne deɛ nate soɔ ɔsɛ ɔm sɛ akwala yi sɛ da nabɛwa da bi akyɛ pie ɔne ɔsuo wotumi nyɛ saa nyinara yɛ bɛdeɛ ɔsɛ akyerɛ sɛ hɔ nyinara tɛrɛsumi ne gya sase na ne deɛ na sɛ bia sɛ ɔtɛkyiba ahene kora aha nam ne ne te ɔne sɛ bɛba ɔtɛkyiba ahene ahene na ɔteɛ sɛ sɛ ne pɛgya ne ma ahene patapaa ne patapaa no ɔmɔ ka sɛ yɛde ateɛ ho ɔse sɛ patapaa no ɔsɛ ɔne sate ne ɔno ɔnim sɛ ne wɛne sate nakra kɔ mu na me fie ɔse na ɔno nakra kɔ mu asase ne yɛ ano ɛne sate fie a adwuma bɛdu sɔre ha mo ɔkyerɛ deɛ ɔkɔmɛfo sɛ bɛdu sɛ bɛyɛ adwuma no sɛ ha ɔkyerɛ deɛ yɛ ɔno sɛ ha ɔsɛ ne kyita kɛdware bi ɛdeɛ ne patapaa asɛm ne sɛ ne nyinara ɔne ɔna yɛ kɔ mu ɔne ɔna yɛ kɔ mu na mempɛ nsosɔso wodi dadu ahɛ menni taku hɔ mepɛ sɛ meka kyerɛ sɛ woamma ha meyɛntwa di mu a meyɛ sɛ si yɛbɛtwam ɔnoa na wɔmpɛ sɛ mɛaka biara sɛ ɔde de sɔne wɔ ɔne hwɛ wɔ hɔ ɔno so dɛ ma a woyɛ ma ahene ɔsɔre de tiɛ no sɛ yɛtwa wodi mu wosu akyerɛ no ɛbɛtwam wɔmeto ayɛ ama ahene yɛnso yɛkɔboro east regional house of chiefs ɔde sɛ ɛsate ne kɔgya afom na ɔyɛ ma ahene ɛsɛ wokɔ house of chiefs ɔkɔ east nti wúrà ní sàǹtẹ̀hẹ́. Ọtí wọ́n sẹ́yìn ní wúrà ní mẹ́nu. Wọ́n ní ẹ̀kọ́ tí a pọ̀ wọn. Ọ̀sùn wúrà ní sàǹtẹ̀hẹ́. Lòtú ọ̀sán ọ̀sán ní wúrà ní sàǹtẹ̀hẹ́ náà. Wọ́n ní nyina ẹ̀kọ́ tí wọ́n sẹ́yìn sọ́kùn ní ọmọ ìdàmá ìhìlẹ̀. Yọ̀wọ́ dọ́m tún bẹ kóbi. Kí n tọ́wọ́ lọ sọ kóbi. Tọ́nà so ọba mi tí wọ́n bẹ́ yìí ni wọ́n sọ mi dẹ̀ náà kọ́ họ. Yọ̀dọ̀ sọ ọ̀pá tí wọ́n bẹ́ yìí ni wọ́n sọ pé kọ́ họ. Tọ́nà bọ̀ àti tó bẹ kọ́. Tọ́nà bọ̀ àti tó bẹ kọ́. Bóyá mo mú yánsa bóyá mi dẹ̀ mi bí wọ́n yánsa bá àkyeré máa dùn wọ́n yánsa àmì máa twẹ́m. Ṣé bóyá òun náà sọ bá a di à kí wọ́n máa dùn wọn. Òun náà sọ máa wọ́n twẹ́m sọ òun náà yẹ sàkè ní ẹ̀ma yẹ máa hẹ̀. Ọ̀fẹ́ nìsí àmì ìhùn tí wọ́n bá kúrò yẹn nàdá. Ọ̀sẹ̀ ọ̀fẹ́ nìsí wọ́n fún un tí wọ́n bá nàdá ní sọ fún ìtura sà. Ọ̀fẹ́ nìsí àmì ìhùn tí wọ́n bá kúrò yẹn nàdá. Ọ̀sẹ̀ ọ̀fẹ́ nìsí wọ́n fún un tí wọ́n bá nàdá. Iná náà jẹ. Ní màmí. Ṣé yóò sábẹ́ ọdẹ maame wàásùn pàpàpàpà wà pẹ́rẹ́. Ọdẹ àkùnmọ̀pá pọ̀pọ̀. Sọ̀rọ̀ ọdẹ àkùnmọ̀pá pọ̀pọ̀. Ọba náà yẹ àǹfà ń ṣẹ́dá ẹ̀dẹ̀ ṣẹ́ mi ká ní àsùnmọ̀pọ̀ náà. Ọ̀sẹ̀ bá ní ewu àsẹ́nugba bí ọba náà sẹ́bi yẹ̀dá kọ́ ọ̀nyá gba àǹfà ọba àǹfà pọ̀pọ̀ náà ọ̀dà àbùtúrẹ́ náà kọ́ sí ewu à òṣèlú ọ̀bẹ kama. Sọ ọba náà kọ́ lórí à ọ̀sẹ̀ jáì kọ́ ọ̀nà náà ṣe àǹfà ló ti ewu àtẹ́kọ̀ kọ́. Kájẹ́ sẹ́ na àbútẹ́ náà ní ẹ̀dí hàn. Sọ láì máa tó bọ́ sọ àbútẹ́ ẹ̀nẹ̀nẹ̀ ẹ̀rú bẹ́ẹ̀ kú ẹ̀sẹ̀ sí. Ní ọbẹ̀ máa náà sẹ́mi kankan ní ẹ̀nsẹ́mbà àwọn. Ọ̀sẹ̀ ni ẹ̀yẹ́ mẹ́yà ọ̀fà sí nkọ. Tó ń yẹ bẹ́ẹ̀ máa kàná ó dé ní báyà ẹ̀nsẹ́mbà àwọn náà mo nyinaa mo sẹ́ wọ́n di ẹ̀yẹ́ fọ́nà ọ̀fà sí ẹ̀fà ní bra. Ètò ọba kura wọn wànyẹ sẹ́ màsísà òfurẹ́ máa ń pẹ̀yìnfọ́ ní gànà. Sẹ́mi ayi wànyẹ sẹ́ ìwọ́n tún mi gbọ́ náà yẹ ọ̀fà fíẹ́ máa ń pẹ̀yìnfọ́ kànà wọn sẹ́ ìyẹn nyinaa yín mú. Ẹnu mi nyinaa sẹ́ wọ́n fi ẹ̀fà kìtọ́ yìí náà sẹ́mi ọ̀nù mú kó ẹ̀ntẹ́ ẹ̀kyìrì. Sẹ́mi sẹ́mi ní ọdún ní sèyí ọ̀nẹ́ ọ̀bẹ̀wá yìí ẹ̀nẹ́ ní ma ní nìyẹn pẹ̀lú fóònù náà ẹ̀ka bọ̀ mu a ọmọ sáré sọ̀rọ̀ ní nàbà.
Who of an Uria not to a pro, what it? Yes, that's what I'm going to do to what it. I don't go. To a pro, no, but was it? And the eminent Johnson not done and also. Yeah, well, I say, the man just let her now. Yes, everyone in Joe. Say, everyone people you follow with it, Saturday and Romano. We are not fair to a pro. So, what I forgot and not to Woman, down who goes there and they go to on the museum frame, and I'm near Casa. The other was a good bit of money. I was one of several Martin. On the MMA, that is what I'm with the upper Namia Casa. So, one of us. And know them, and you was a man how so, no one's an hour or water back or mother, only the altar. I can't wait a small because I'm an I will say, so. The very one that it didn't move. Why? Mr. One again, Ezra said, Wabina, Unagai, or Bay, better not to the bar, none of the bar. So the children to the bar, none of the Timana, none of the Roma, the Toronto. Many of the years are doing something. Nana, let me see you. I go ahead and then of Pia, now, sorry, 18 years to center. For Fernand, a year. I'm the next commander, the two pointer. I'm Kupiania. The sir, the two pointers here. Because the car that you coming. Said an hour by the charge of a Putupa, like our charge of the two of you want us here. No, two for stay. We did one in the cover of my can't come. It is said, now, please, said, openly, said, let's run out the path, 7 times as you back, Madame and Chief, and Chenwa, Nana, we talk of the compass. Opening by expert, the number 7 times you can say, Nanaya open. Here are the friends. Some damage money. I said, regard the key actually not the tongue of one time. Wa sa yi ko gunya kwa so ka sa tinade tra singen
Wasaji fogu nyagwasio kasantna dwe tnasingen. Watakwani tnase kwabiane tnasingen. Watakwani tnase kwabiane tnasingen. Mema kwabia ilifia ngomani kotakungen. Mema kwabia ilifia ngomani kotakungen. Asante chantot mo champon fingen. Asante chantot mo champon fingen. Asante sesebo smelite. Asante sesebo smelite. Rabia santina dwe tnasingen. Rabia santina dwe tnasingen. Sekutwe mo dinya visio. Sekutwe mo dinya visio. Wasaji fogu nyagwasingen. Wasaji fogu nyagwasingen. Kasantina dwe tnasingen. Kasantina dwe tnasingen. Oku bari akababa de me fagu nyagwasi ajonga chamera. C'est tout content que c'est quand on ici. Et dans le cas où et dans le cas ça. Et dans le cas ci. Et dans le cas ci. Dia. Son pas dans le son sentiment. Et na me maman ko bi jam program to shi ni. E be to shi. Otumfuo yura. E ti man sense no. Da na me chewo. Me na ko bi jam program. Men da ti ma wa. Men da ti ma wa. Kan ta